Adɔfoɔ meda ase. Na wo nso wo ho te sɛn? Me me ho yɛ. Kɔ anɔpa yi metumi sɔre dware nhaban. Na saa bere nso nsɛm bi a ɛnni hɔ a ɛbɛkɔ wu a ɛnka odiyifoɔ back to back. Nti tie me. Nea mepɛ sɛ meka kyerɛ wo ne sɛ nya ɔtwɛn honhom na nya aboterɛ na ma nea woyɛ biara no nwie pɛyɛ. Woate? Ade biara nso a woyɛ a wofii sɛ ɛyɛ no deɛ, wo deɛ kɔ so ara yɛ. Nea ɛnyɛ nso, hwɛ sɛ wobɛgyae. Queen Vasti Foundation na ɛbɔ yɛn akyi dɔm. Queen na ɛka yɛn ho. Queen na ɛne yɛn nante. Queen na ɛne yɛn wie. Nea yɛka ne sɛ, nneɛma bi a ɛtwa gu ne nneɛma bi a ɛnyɛ no, woyɛ no dɛn a ɛnyɛ. Mɛpɛ sɛ wobɛte wo ho ase sɛ, Sɛ woahyɛ adwuma pa ase deɛ a, fa kɔ awieeɛ pa. Ɛkyɛn pɛ o, ɛkyɛn pɛ o. Maka kyerɛ wo sɛ, maboa pa a wotɔeɛ a nnɛ wohyɛ de kɔ obi wedding, hyɛ de kɔ obi ayeforɔ no, ɛnnɛ woahu sɛ wode tiatia atɛkyɛ mu. Ɛno kyerɛ sɛ ade mono biara ɛbɛyɛ dada na ɛso nni mfasoɔ bio. Nti sɛ nnɛ na woayɛ aberanteɛ na wo sisi mu ɔden na ama akamfo wo a, hu sɛ bere bi ba wobɛyɛ mmerɛ wɔ mpa mu. Sɛ nnɛ na woayɛ ababaa na wo to wɔ fɛ, wohyɛ pant a ɛma wo to yɛ akɔnnɔ na wotumi woso a, wo nufu gyina hɔ na wotumi sra ma no ɛpe fa ho a na ɛku barima bi a, hwɛ adeɛ, bɔ ho ban, woate? Na bere bi ba a, ɛbɛyɛ nkɔbisa, ɛbɛtwintwam. Na ɛtwintwam a, wobɛka no sɛn? Wohu wo mmabaaberem pikya a, woanhwɛ a wobɛsu. Nti nnɛ, ma nufuo no to no, mfasoɔ mmra so. Mɛmfa ngoro atoprɛ, na ɛgoro atoprɛ a, w'anim bɛgu ase. Wate? Me din de Odiyifo Akwasi Antwi, meda asafo a ɛyɛ God's Revelation Ministry ano. Na God's Revelation Ministry no deɛ, na Odiyifo Akwasi Antwi nso deɛ, me ne o, sunsumsɛm na yɛgye tom. Mepakyɛw tie me. Nea mepɛ sɛ wote aseɛ ne sɛ, nea woyɛ biara no, hwɛ sɛ ɛbɛde mfaso bɛbrɛ obi, na ɛnkɔto obi hintidua. Yɛn nua bi a yɛfrɛ no Franca, ɔyɛ ɔbaa a ɔtɔ bu sii ne ho ɔfɛ na ɔdi ne ho ni, na ɛba sɛ ɔbaa a sɛbe n'ano, woyɛ barima na w'ano kɔbɔ n'anom a, wobɛnya atenka wɔ baabi. Nea mepɛ sɛ meka kyerɛ wo nyinaa sɛ frankaa yi ne ho ɔfɛ, na adeɛ bi ama adeɛ bi akɔma ahoɔfɛ anuonyam ankɔba mu bio. Na frankaa nso yɛ ɔbaa warefoɔ a sɛbe waware na ne kunu ma no nyinaa kɔgyina asɔrdan mu ka sɛ yes I do. Na saa ɔbaa yi sɛb sɛb tafrakyɛ sɛb yɛboro sɛb nyaadɔ mmaa momfa nkyɛ me. Wagu mmaa ho fi. Wagu mmaa ho fi. Nufoɔ yi a Bible ka ho asɛm Isaiah 66 verse 11 ni sɛ mmarima num nufoɔ, mmarima nyɛ nyansa wɔ nufoɔ, mmarima mpagya wɔ nufoɔ mu no. Franka deɛ ɔde abɛto TikTok app bi aba a sɛbe ɔbaa tumi de ne nsa wowɔ ne ho, wowɔ ne ho, wowɔ ne ho na barima nso tumi twetwe ne bɛrima na obiara rehwɛ nnipa bɛyɛ nan num na wɔwɔ so. Na wowie a, na yɛasɛne sika de ama wo sɛ gye, woayɛ adeɛ sɛ wode wo nsa wowɔ no barima yi nso atwetwe ne bɛrima ma ne ho abae no. Na sɛbe obiara tumi hu akosua kumaa. Obiara hu akosua na Frank akosua kumaa deɛ maame no paapa no mpakyɛw ɛso papa ɛso ne mu duru na ne nufu nso deɛ egyinagyina hɔ atu yi nso deɛ Franka bɔ bɔ no bɔ no mu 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 ma atu woso ɛka bom kpla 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 kpla. Na nka sɛbe ɔbaa warefoɔ deɛ ɛde no akɔgu akapem akadwe kɔdi saa agorɔ yi bi. Ɛnna Franka sɛ sɛ mmabaa no reyɛ a ɔno nso mmɔ aberewa ɔbɛyɛ bi. Na Franka kyerɛkyerɛ mu sɛ na ɔnnim sɛ saa na obi nso rekɔdo no. Wo na wo sɛ wonim sika kan, woyɛ hurry up, obi nso nim wia. Enti saa atopɛn a Franka yi yɛ yi, Sɛ na obi nso afa no fon a, ɔrekɔɔdo. Ɔrekɔɔdo sɛnea ɛbɛma obetumi apostu na ama ne page anya viewers. Franka nso nim. Franka kun nso ne Franka na ɛda mpa mu a sɛbe ne bɛɛma gyina so a ɔse merekɔgu mu nsuo aba na Franka meba a mabɛsi wo so. Na ɛno na Franka faa fon de n'akosua kumaa ne mpokuwa a aberante huiɛ, ɛbɔɔ ne hu, ɛbɔɔ ne nkyekye, ɛbɔɔ ne gyinyan ma no yɛ dɛn ɛtumi kɔɔeɛ ɛkɔ WhatsApp ne ho wɔ TikTok so. Na ɛno na video abɛda abɔnten na amanfoɔ twa no adapaa, twa no adapaa, twa no adapaa. Ne kunu sɛ, ah, sɛ Franka woatumi ayɛ wei deɛ a. Na Franka no nso kyerɛ sɛ ɔnni mpo sɛ ne nuabaa no hu sɛ obi, ɔkyerɛ sɛ me nuabaa bɛhwɛ amanfoɔ sɛ metrɛnde. So ɔnim sɛ n'akosua kumaa kakraka yi ɛna ɔde abɛto abɔntene ɛna ɔrehwɛ. Ɛno nti bɛrima yi sɛ mɛgyaa Franka, menware wo bio. Meware wo a meyɛ kwaseampani bɛrima. Bɛrima, mehuu ne mekaeɛ ne manka, ɛyɛ deɛ. Bɛrima no amfa ne bɛrima ammɛhyɛ mu, na mmom wo yere no ara na ɛde ne nsa, you know, ɔde wowɔeɛ. Ɛno kyerɛ sɛ ɔbaa yi, wo koraa bɛrima no ansu no o, ɛyɛ sika na nka ɔbaa yi kɔpɛ ɛna ɛde wei aba. Bɛrima, ɛyɛ deɛ. Na nnɛ namafoɔ no yɛyɛ wicked. Nti Franka no, meka kyerɛ Franka sɛ, Franka ka w'akoma to yam. Na mmom w'akosua kumaa yi deɛ so emu duru. Ɔba nso deɛ ɔwɔ nneɛma bi si a ɔboɔ ɛden. Wonya nea wopɛ. Nea mɛka ne sɛ meyɛ sɔfoɔ menka sɛ gya awadeɛ. Franka, bɛrima no nso ɔgyaa wo bɛrima me ne wo kasa. Da Nyame ase sɛ wo yere ayɛ social, ayɛ star. Wɔtra ne because of n'akosua kumaa ne ne nufu ɛne ne nto. Ɛne agya wo da ade papa ho. Mɛma w'aba mu nwu wo. Wo yere ayɛ star yi, momfa mmie page ma nya sika. Franka ne kuu me ne wo kasa mesrɛ bɛbɛn na menkɔgyae sɛ wo yere akosua kumaa. Sɛbi aburu sɛbi anya ano ɛne ne nufu yi ɛne ne to yi na obi ahu no wasɛne wo yere sika na ama amanfo nso arekɔdo ne ho hwɛ a mepakyɛw paapa yi ɛnka sɛ o ɛha wo ho ɛne sɛ woda ade pa ho ma metu fo me mɛka sɛ franka wogyaa no no nkɔ wogyaa no papa wogyaa no obi ba bɛwa no because nyɛ ma franka kita no ne ɛbɔ franka na ntam no ma menyɛ ɔdɔfoɔ bɛma ɛnyɛ asɛm ketewa o. Wei na ɛkyerɛ sɛ adeɛ no ahemfo kyinyɛ bi didi bi akyi. Romantic akosua kumaa, romantic nufuo, romantic bɔtɔs, nyash. Oh, Nkechi Franka, Nkechi Franka, Nkechi Franka. Bɛma sɛ wogyaa gay a wonim nyansa. Bɛma wogyaa gay a wonim nyansa o. Wonim amanfoɔ bɛworɔhye. Wate sɛ Franka ne kasa. Ɔse mewɔ to, mewɔ nufuo. Ne ɛbɔ ne nankyɛ bɛboro bɔfuro to 50 Ghana. Bɛma wo gya na wonim nyansa. Wo gya na abafo bɛworɔ hyɛ wo yere te sɛ ne bibi gold. Hwɛ, wobɛnya sɛ ɔba ɔwɔ nyama na amanfoɔ abɔ nse na amanfoɔ de ɔmo data hwɛ. Bɛma awaregya deɛ me ne wo nyɛ adwen. Na Frank mɛka kyerɛ sɛ wonnim sɛ wei bɛsi nka wonyɛ. Ɔbaa hyɛ den wate. Hyɛ den. Ɛnyɛ sɛ w'adagya bɛda abɔnten. Ka tete bere mu amammerɛ mmere mu no, na wɔyɛ saa de, sɛ nka akyi no dedua ahemfie. Nti frankaa wotumi kɔ, nea ɔkɔyɛ saa wotumi kɔsiw no ahemfie, otumfoɔ hɔ, wotumi de kɔ ɛɛ akɔ otumfoɔ Kwasi Gyan, Akuapem man hene, wotumi de no kɔ hɔ. Ɛɛ Ayigbefoɔ hene ɛfo Afɛdɛtɛ, wotumi de no kɔ hɔ. Mfanteman mu, ɔpem so ayi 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 papa yi. Ɛɛ Kwasi Ata, Ɔhene Kwasi Ata nana wotumi saa ɔna ɔwɔ a mo kyi no dua ɔbɔ musuo. Afei Koforidua nso na ɔwɔ a motumi de no kɔ Koforidua hene anim. Franka woyɛ ɔbaa mu wobɔ de da so wobɔ da so sɛ me yere mɛma wo gold a woyɛ gold a woyɛ 24 karat wo ho fɛ. Menhwɛ nea ne obiara rekɔto wo na wokɔgye fan kɛkɛ. Wonnim sɛ saa na hɔ teɛ. Na bɛrima, mesrɛ wo, Franka kun. Mɛma w'aba mu mmu da sɛ wobɛgya Franka. Woyɛ saa a, atamfo anya wo. Woyɛ saa a, ɔbaa no koraa wammu no. Woyɛ saa a, ɔbaa no wonim ne so pa so. Obi bɛba abɛhyɛ hɔ. Ghanafo, akoa no a ɔyɛɛ saa ade no koraa, ɔno koraa ɔpɛ hɔ abɛhyɛ nti na ɔyɛ saa no, w'aba mu abu. Na meka kyerɛ sɛ ha yɛ Attention TV. Attention TV yɛ yɛka nokorɛ o. Yɛka nokorɛ. Attention TV ne deɛ na Queen Vasti Foundation. Queen Vasti Foundation ne deɛ na meba kyɛw. Aha ɛyɛ the house of the truth. The house of I'm telling you who became NPP president or NPP flag bearer. Te aseɛ. Deɛ meka kyerɛ wo ne sɛ bɛrima mennyae franka. Hwɛ no ne mpokuo gyina hɔ. Wei nye nea atwetwe mu no bi o. Wei nye no ɔpɛ koraa ɔmbɔ brazier. Pɛ me wei na wei na ebu w'aba mu. Na nye sɛ bɛrima no bɛfa no wɔ public nso ɔka bɛka sɛn? Bible sɛ adwaman na bɛtete. Wei nyɛ adwaman. Wei social media fan. Ɛna ɔbaa yi onim Bɛrima wo koraa wobɛtumi ayɛ bi. Na menka sɛ ade papa. Bu w'ani gu so na fa ɔyere. Na ɔyere yɛ ɛ sɛ sɛ TV station nyinaa bɛfrɛ ɔyere. Wokɔ a ɔkɔ a wone ne nkɔ. Ɔdɔfoɔ, aha yɛ Attention TV. Attention TV deɛ don't give back a wire. Nyame ka sɛ we step in, we don't step back. Onyame ne wo. Franka, Onyame ne wo ntena. Koma koma tu yɛ mɛmma obiara mɛ bɛdidi atɛm Franka, woba abɔnten bɛdidi atɛm ɛbɛyɛ me ya wowɔ agyapadeɛ papa wei agyapadeɛ a yɛde kɔ soro no ebi na wokita Onyame nka ho na ɔnyɛ wo yie makra wo.